Tibremu no mekyerɛ 15th century mu hɔ no mu no ne eni kuro bia yɛ frɛ ne Ghana na emom ne wɔ Ghana Empire mekyerɛ Ghana Mali ene Songhai ne fa baabi a wɔfrɛ hɔ Timbuktu ɛhɔ na saa abusuakuo yi firi saa abusua ne din ne aduana abusua sɛ yɛka aduana asekyerɛ ne sɛ aduane nyɛ na sɛ wɔ saa abusua yi mu a na yɛ ni gye nko a ɛkɔm deɛ onka bi nhwɛ ɛna abakɔsam ne deɛ ɛkɔ Dormaa Ahenkro. Ebra no Sudan hono enam se ne nkremofo ne dɔɔso wɔ hɔ nti no ɔhyɛ wɔn sɛ onyina meka nkremosom ne ho ɛne akamfo musuakuo ni bia na ɛka ho nanso musuakuo yɛ ampene so sɛ ɔmbedi muzrami sum yɛ akyi ɛno nti ofiri hɔnom. Ebra oba no na opani bi ne di wɔ n'anim kan sa opani na ne di ni ɔhene Kosi amoa ebra oba no ɔmo bepie mu ohwiribo mekyerɛ Ivory Coast ebra ɔmo duru hɔ no na ɛhɔ no musama ɔmo ɛno nti de ɔmpani ni yɛyɛ ne sɛ ɔma wɔn a wɔmfie ne duru anim no mekyerɛ mmerɛwafoɔ ne nkɔkorafoɔ no ɛka hɔ no ɛma wɔn a waka no ɛtoa wɔ akwantuo ne so ɛno nti ɔmo ka hɔ ɛne ɔmo to akwantuo ne so no edi nkra ɛno ne edi nkra kɔsɔpre ɛne ɔmo wɔ Côte d'Ivoire ɔmo akwantuo mu no ɔmo bepie mu wɔ Badu dane Gold Coast ene ye frɛ ne Ghana ombeduru ye no omukɔkyekyiri kura ye frɛ no Akwamu anwanwene so wahemfie no omfrɛ no Akwamu fie ɛhɔ na Nana Kosi amoa ɛtena asegye na home emfie bi akyire no Nana kɔ ne kura bekyerɛ sɛ owi Nana kɔ ne kura no kwafo akoto ene bedi na ade no onuaba ye frɛ no Esiduma ɔno na na ye ne hema emfie bi akyire no kwafo akoto nso kɔ ne kura bekyerɛ sɛ owi abakɔsɛm kyerɛ sɛ ne nuaba Esiduma de wanka wu anhwɛ anaasɛ wɔhunu wu bekyerɛ sɛ wangu Dormaa abakɔsɛm ne wɔn gyidie mu no ɔda so te ase na ɔyɛ statue efiri 1555 ebesine na saa Esiduma yi ɔwɔ ma na ɔmo yɛ ntafo baako ne Atakora Mani Ampɔn pani ɛne Atakora Mani Ampɔn kuma saa brɛ no kwafo akotokɔ ne krase no mekyerɛ sɛ owu yɛ no ahensa sɛsrɛku ene bedi na ade mekyerɛ ansa sɛsrɛku ɔne bɛyɛ aduana hene saa brɛ num no na Dormaa anya mai saa ansa sɛsrɛku ne wɔfa asefo mienu yi wɔabɛyɛ ne papa ama na so n'ani no ɔka kyerɛ sɛ oni hɔ na bedi na ade ɛno nti sɛ panini yɛ ne papa ne so n'ani a ɔka kyerɛ ne sɛ oni hɔ a wɔne bedi na ade saa nso na kuma ne ɛyɛ ne papa ne so n'ani a asɛm koro na ɔka kyerɛ no ansa sɛsrɛku yi na ne hema ɛne kumda nana ɛnam sɛ Esiduma da ne statue nti no ɔfa atapani ne atakuma de yɛ ne ma ɛbrɛ otumfo ansa sɛsrɛku ɛkɔ ne kura no bekyerɛ sɛ owu yɛ no na ɛwɔ sɛ atapani ne bedi ade nanso kuma na ante ase sa ɛfiri sɛ ne wɔfa te ase no ɔhyɛ ne bɔ sɛ owu a ɔne medi na ade ɛno nti na ɛwɔ sɛ ntɔkwa ne ba Akwamu anwene so nso ye kura wɔsiesie a ɛfɛ yie ɛno nti na hema ampene so sɛ saa ntɔkwa ne besi ɛno nti ɔhema no kɔtaa kuma n'akyi ɛka kyerɛ ne sɛ adeɛ bi ehia bi ɔmde tu kwan ye bi bia no ɔmo aboa ne ho ɛno nti ɔhema no kɔfa akonnwa kɛse a na ɛso na edi mu no ɛtaa kuma n'akyi efiri hɔnom saa akonnwa no ne mmra ne nyam katakyi ɛno nti Dormaa hene Oseadeeyo Agyeman Badu a ɔtɔ so mienu no ne mmra ne nyam katakyi wɔ Dormaa amammerɛ mu no ɔngyidie ne sɛ ɔhene bi ani hɔ a ɔte sɛ ɔno